Nnwom mu dwom, Nnwom mu dwom, ti baako. Nnwom mu dwom a ɛyɛ Salomo deɛ. Ma no mfa n'ano mfeano mfe m'ano, na wo dɔ yɛ sene bobesa. Wo srade hwam yi hwa pa, ahuhwam a wɔahwie ne wo din. Ɛno nti na mmabaa dɔ woɔ no. Twe me di w'akyi. Yɛde mmirika reba. Ɔhene de me aba ne pia mu. Yɛbɛdi ahurusie, na yɛn ani agye wo ho. Yɛbɛkamfo wo dɔ asen bobesa. Trenee so na wɔdɔ woɔ. Yerusalem mmammaa, mebiri deɛ, Nanso me ho yɛ fɛ sɛ Kedar ntomadan, sɛ Salomo ntwamutam. Monhwɛ me sɛ mibirie, sɛ owia ahyehye me. Me na m'abo fuw me, wɔde me yɛɛ bobe nturo wɛmfoɔ. Me bobe turo a ɛyɛ me deɛ no, manwɛn. Ka kyerɛ me, wo a me kra dɔ woɔ. Ɛhe na woyɛnee wo nnwan no? Ɛhe na womaa wɔbutubutuu awiaberɛ? Na adɛn nti na menyɛ sɛ deɛ ɔkyini wo mfɛfoɔ nnwankuo soɔ? Sɛ wo deɛ, wonnim a, wo mmaa mu ɔhoɔfɛni, firi adi fa nnwan no anammɔn so. Na kɔyɛne wo mmirekyie mma nnwanhwɛfoɔ tenabea hɔnom. Me pɔnkɔbere a ɔwɔ Farao teaseɛnam ho no ho na mede wo metoɔ, m'adamfowaa. W'afono yɛ fɛ, kuna no mu, wo kɔn nso yɛ fɛ, kompuo no mu. Sika nnwinneɛ kuna na yɛbɛyɛ ama woɔ, ne dwetɛ mprɛngo a ɛsisi soɔ. Ɔhene wɔ n'adidipono ho no, na me sradehwam reyi ne hwa. Me dɔfoɔ yɛ me kurobo mua a ɛda me nufu ntam. Me dɔfoɔ yɛ me sɛ ahuahaa nhwiren nsa, En-Gedi bobe nturo mu. Hwɛ, wo ho yɛ fɛ, m'adamfowaa, hwɛ, wo ho yɛ fɛ, w'aniwa yɛ aborɔnoma aniwa. Hwɛ, wo deɛ, wo ho yɛ fɛ, me dɔfoɔ. Aane, wosɔ ani, yɛn nnayɛ nso yɛ frɔmfrɔm. Yɛn adan nsamsoɔ yɛ tweneduro, yɛn ntaaboɔ yɛ pepeaa.